Yeda munyina asese bre no do nyina munya adaje na mohwe enne so yeda foforo twe dem ponyankopon de amaye enu nti yatena se ayede na nanom nsem eba besom na nse de yekoso no Kofi Adoma wamani a Kofi TV ye ne de na afen so osaye adwuma edema Angel Broadcasting Limited ebra woko Kofi afahye ewo bono meka ense doma ahinkuru okotwa ye nam so ma ne kohia ne nkwanhia sesei oda ayaresa wo ayarehwa wo hwese na busuane ne do ane ne sebi ne debechi omo ebeko ama na ni sebi odasane bi akane ano etimi asa abankwama biem na ba ko sebi tuntuni na tutuo no ma ne toso ne de ma ne boye ne de kamea yese eni ne de ase ya ne sa ba ko aka no no mo hwese mo bebo ho ban nanka ebaaye na asabi Kofi TV ne ho kane ede nkyeremo beto abonten no ehu mfanyi ne baaye aye hu kwan atuntuni ne fa so etutuo ebi mu kyerɛ sɛ boapayo ebi mu nso kyerɛ sɛ sabi so sabi nya do na do tuntuni no na nani nna ho mpo sɛ sabi obi egya nachi de ne yeso yebusa ne sɛ na tuntuni ne wante anasa we hu mpo sɛ na obi gyina baabia sabi ne ogina wo tutuo no na emu otu bi ye no wote se obi tie mu odan na ne hweye anasa wana ne nani boapayo mu a wontwa nani enye boapayo mu a wo behwe se hwan ne tie mu na de otie mu no nso edi enti na ma no tie mu eno ne nsam asabi yesere nso na yabisa wo honom ena ho nsam no so beto abonten no yenya ne nte yese sabi osikani Ibrahim Mahama Ghana mampanyini ni nua afa ho ka esanse na ayarehwe ne nti no na wo muni kan kɔ nkuhu se ombeye mienu anase ombeye miensa anase nine enu ti sika Ibrahim Mahama de baye 115,000 dollars no omutwiaye won kɔye no etimi ye surgery ni bi no mukodruye no surgery sahodo won aye no sesei no omo aye surgery makomako enan each eye bia ye mienu eno ne ho akwa hia se omo beba na omo asa aye den akọ eno na magraheb edi go found me aye den aba won edi srado fo se adofo nko won moa na eno mu no na Angel Group of Companies and I say Angel TV penyipa ono so da wo ano so da betu dwa se sika no Dr. Kwakutin aunt na se ebra wono ekọ Kofi Adoma woni fi okohu sede Kofi Adoma na ne nasi ayi afa no ne rekoye wote no suo enu nto obae no wa mama meda so ono so yi bibi de bo anye sika se wo yi kitu bi wo yi die mu oduro ena ono so de koboa ya sabi Ibrahim Mahama sika ene Dr. Kwakutin sika no aboa ye pa wo Kofi Adoma woni ehwemu na nsam no ne mfiti ase ne mfimfini ne kofa bae ni nyina no ejina kwafie afahye mu a doma hene ehye ne mfie donunum afidida no na afen so wo sa edi kwafie afahye enam so ma na to nsa de frɛ Kofi Adoma woni na ne hye ne nso ne kan sɛ Kofi Adoma ofibrekum oye bunu ni sanso na magraheb ono so efri bono a ono so efri sabidoma ahinkru entike ka fie eni fie ena anam so ama magraheb so ababonten ababa bekirem ke bebusa se edin na benam so ama sabi magraheb awoye bunu ni na wo sa freedom na sabi how kese we nso so atorenchem we nso so esi wodoma na nka wo beba abonten ababa bekiremu na no na sabi ne nsamu no mu no wo kyerɛ sɛ ekwan asuma hene a sabi wo ye Kofi Adoma woni adamfo a wo frɛ Kofi Adoma enu ne di nkomo fa Kofi afahye no ho wo ba nso so nye ono nko na eba wo de magrahe bae na afen so Angel Group of Companies so do mu nyina bae a wo ebetwaaye sabi na nka omo beton Kofi afahye no a kyerɛ sɛ dom ye den bae eno sansam no mu beto abonte na se kamea ye se anamo ananke wo se
yen wasaje fo wose ade yo agema bedu to so mienu do ma hene na afenso yesu ma hene enka won tu ede eboa Kofi Adoma ema Kofi Adoma se nya ne nkwa bi manase wonya nani bi mu no saa de ne mai ne so ase kamea ye se emebunu ne won wasabe omo ntintemfidie so a won eye Bonokyempem no omo ye bono ho ensam no kamea se won nyina asode de atia Kofi se adenti na Kofi Adoma se bi won aye de won aye ne de nsam ahodo de betudwa kire se won charge won sika eno nti kamea ye se won aprade a eye won aye de asemo eno ho nsam no ene ka ho bi ma magra he bible nten ebe kire mu nsam no se de na esitie epote ye de ebe to afidie so na ne ye da sori ya Bonokyempem association aye nsam twofo nhyiamu ede nsam pi ede atodwa de edi kan no omo hye magra he se mfonyina kire ekwan a ba bia mprempren Kofi Adoma woni nani na duru no omo ntwamfa meto abontene na obia enhwe bi sanze panyese woni samu a ye ni nyaw na won nyina anya dai enhwe bi na won hwe a won hye bose emmoa bia ne ntoboa bia wo so mo jeje de beboa ema Kofi Adoma ni ne sa ba bio no omo behwe ede aye de etoso bio no soso no won kire se ne bredi kan ni a sabi obi akwa afahya metu akasa no mpempi yesi na kamia ye se mfato ho mo de ba ye no won kire se sabi chiame na bre wati akwa no ebra sabi no mo ye amane no tuntufo won wo sabi asante ema tu kasa obi ema na mso me ye de beto ntintemfidie so kamia ye se ye nua no ma sabi won bono no won ye ade na sabi won amfa chiame din amamu kamia ye se asade no omo ye enyi enesa ensem aba ena ye ka de aba no ene se sabi Kofi Adoma ababa bitwa eye afahye anam so ama sabi nani kanea no eye dumu anasa eno ho kwan ne ye hwe ekwan be nso ne ye befa ama nani nasa hede ababi wo anamo ben ena sabi wosaje fo se ade yo agema bedu to so mienu etu ede aboa eye eni no ho doma ma hema anamo ben wotu na nasuma hene anamo ben wotu eno ho nsem na nasabi so sabi nya be ye ka esanse dane da ya na ehu no ntentemfidie so se da na doma hene sabi wosi ye ne dwuma wosi di ne dwuma ne wosi ka ne nsem fa na kamya ye se nipa ho do nipa ho akoma pa ni nyina osaje force ade yo agema bedu ade a sabi na ne gye ho a wotu ho anamo eno nti na ye won kakra sabi bi sei esi ewa afahya ase sabi ewo no a sabi na boboa no na kamya ye se wonye hwe mfa ho no eno na sabi na hwehwe ya so kakra eno nti na sabi ni nyina nso ye ka ho asem ne ya hwe se ebia na amane bono ne nkoduru bebie wo se ye den eduru na ye nyina yesusu se de be se de na agema bedu osade fo se ade yo agema bedu se de ye se hu no ne se de ya na wosi ye ne niema no sakoduru na boboa no pa obeye hu bibi enti na ye de yesusu se enuru na boboa no ena wonye ho wonte enu nti na ma ne ntu ho anamo no na nso so aba beto abonten se ne de bechiri afre se bi Kofi Adoma woni ne de bechi ene no edi nkomo ena Dr. Kwakuti nso so a kire se won nso so frɛ ayedoma hema ebo na mane efiri ho no wonte won ka bio enti na kamya ye se asa eye boa payomu a na yeyi bibia so eto nkyɛn a magra ya bi doma ani ena Kofi Adoma so eye sabi eye brekum ne ya won nyina eye bonofo na ensemu a eye Bonokyempem youth de abeto abontena na kama ye se ase from kakra mumiyenkotie ensemu a ene press conference on Bonokyempem youth eye no mumiyenkotie mra ewie ebeto aso Bonokyempem association for ya hyiamu ewa ha Adom ene mpempem nananom yadenchia efri yempanyimfo ho edebre mu nyina biaya yewe ye abase manhene na himfie ne yewo sesie ya befre ha jatabuom ahimfie
ya ba ha yi de ye begina ye patrons anamu patron a wodi kan eye Abaase manhene Obrempon Krutachi the second ye woto so mienu eye doctor Osajefo Osiade yo Ajemanbadu do mamanwura ne woto so miensa eye Wosena Kofena Tabiyaw ya woye nkyira manhene ne woto so nan ye odene ho Afram Brempon ya woye Suma manhene ne woto so num eye doctor Ohempon ye boa Asiama ya woye Atebubu manhene ne odi ho biem eye nana drobo manhene de otwato wo ye patrons him sesia ye kasai eye akan nyina piesie oyoko panyini in fact de wode akan na konwa anyini a esosen akonwa bia e wo manyimu eye osiade yo akonfia meal the 4th techiman manhene yadenchia efri mpanimfoe ho anase nananom be ho edebre ho ya yeti hai eye Bonokyempem association efri mmia ye bebre ohwe menua ya wodi kan ya opon ofridoma wing ne wotoso biem eye brafo oka brafo yin bia owo doma ahimfie mi ameti hai fosu Gideon huni medada president de ma Bonokyempem association menua bo ahe ewo Abaase Bonokyempem association ena afen so yene aye general secretary eye Owusu Jaban Hayford etwato ne dom ne mpempem a begu yachi enyina ena ye baya anokwasemini woye boko nanso onye boko sa brano nsemisia sade ya hye hobo se ye de ahobrase kwan so ye be kirekire mu hibia ne ye ba be kirekire mu de a kire Ghana fo na ansana obeteme kasa ahe ma dikin aka se obi sore na ode oye babunu ewo baabi na wo kasa ogina ni wura no mba na amene kasa nti waka na ye kasa twitwie na ye ateni a waka de guni wura no mba ho fi na oka na animonyam wo muso a ehye ni wura no animonyam na me de ene me dom Bonokyempem association ne ye wura no mba ka bana momu ni ye betietie nti enya de a kasa twitwie bia befiri yasem himu aba ye baya wo ye tiawa press conference a ye frɛ ade afa ye nua prekope a wo ye bununi Kofi Adoma'S ne accident he ne a lot of misinformations in sama sebe ontisa na binom beka wono ne awie ye pese ye dan ye kire ne ye kire mu sede wote edema adofo dom ne mpempem na odinkan binom beka se adane dadaada yen kasaye efise Kofi Adoma'S ye nua prekope ne yawo eye yawo a yenso ye tibi ni sun ye sun na namane eye namane enti ne ato no he ye gina ha se ye ne no ye tene yawo hiase na ye mane ko se ye wishing is resounding speedy recovery sa ne ye beka ne protocol yo ensem yi be ede tete fore ama amanfo de afore na nanom bebre se bimpo eka se ebia na ye wobotaye bi se ye pese ye bibi editia ye nua he ne ye ne saa ma menkyere kwane a efa so a ye nua Kofi Adoma'S wotimi nya kwan se oba Kwafie festival ekoso ya Adoma 2024 himu anokwasem ni ewo se obia ti ase sei so se Kwafie festival ekoso 2024 hi ye festival akoso Ghana ha eni ne so nibi anase bi maada sentine meka ne saa we ni ye festival mpo nhemfo abeto santene na babeche ya nananom he bantimi anche ya nwie ne sumduru ye ma ye pon dwumadie he e kire se dom bunkam so na beda adwuma pade e wogya ne wura kwan ye nyina nim na Ajemanbadu eye adua na nyina piesie na hobrase ne do ne tema wowode ma ne manfo eye domafo mampo etra eduru miamia bebre ne science anti eba se wo di afahye he dom ne mpempem ba ye se be ba bejano na ma menhia se emfiri kwane a efa so ye nua Kofi Adoma'S babi in fact ye nana
odene ho afram brempon enim Kofi Adoma nwanwani since 2013 abra na woko ni program so pampa so bibinti memmo media house hidin na woko ho ene ne kodi djuma nti nana ko ho ekokodi ni djuma die ye nyina nim se nana ebasika korabia nsense microfinance abodi mu ntintima a we consultant nti no ko program he so nti in 2013 o appear on Kofi yenua Kofi Adoma show so wieye ne yenua ba ko gazebo ya wo sampa introduce nana de ma yenua Kofi Adoma say nana onene ba bedi suma hene ma in fact ayonkofa he ekosoro nti Kofi Adoma ehia bibia na otimi frɛ eje nana adwenkyere ewom program me ekoso bebre ema Kofi ebie ni Kofi TV kura ya nana afram brempon edi mu chefa bebre anase o contribute ni quota se be ya Kofi ne platform he ebenyini esan se enya abronko ne dokononko ye nyina ye nipa baako o se ye ka bom ne ye support ye de ma ne kosoro nti ayonkofa he kosoa ema eduru 2019 Kubana eya abonofo adehia abewo North America be 10th anniversary na bedi nana enam nana suma hene so eya nana Dr. Afram Brempon so ema Kofi Adoma enya kwane eko America for the second time according to yenua Kofi Adoma nwanwani eko cover program he in fact anwanwam de bebre eni free mu baye na menyina we so na menka bibi nkyere wo blogger woti baabi a sebe wunnim baabi a ayonkofa he fa free ye se Kofi koye he se onya bibi wom na ya hwanhwam de a mepa cha o wante bio asemo ya mekan esi 2019 acha se ayonkofa he aginama from 2013 a traveler to 2019 in fact etwaswa de konanim satam kubana uko Columbus a ya maame Harriet Ajay no ye president wo ho vice president no wo Kubana yenua Andrew Yeboa onana na oye vice president Kofi ba wo be ye na dwuma se de se ye nyina nimbonofo modene ba abebo nti Kofi be bone ho moden ye ema dwuma die he eye kra behwe eno achi ne na anwa da Kofi festival ya ejentre ha in fact Ghana yemhu ne so dai ebe na on the 17th na ye Sunday ansa na program he abaso ne yenua Kofi Adoma nwanwani esanse wona ye nana suma ewo nkitahudie nti wofra ne se publicity ewo nkran about Kofi festival he ewo fam nti nana sade ya wona ose ade yo agiman badutie yi de eye do manwura ebe ya nka linkeme na mintimi nya sade be ya ye betimi ya promote program he mana ye kra behwe yenua Kofi ye besra wo se sa adwene pa wunya he enu hoda o san se wa kire se wo ye bununi na nka wo ye ama bunu adwuma akoso nyankopon ne nananom benhirawo anokwasemi tata ma yenua Kofi efre ye na ye nana suma hene one ye nana doma hene etika ma be tukwana ko baabi nti wakase efa Kofi ho ane ye nana ebie ni speaker loud said ebe ya ye nana doma hene ebete said ye woka nti otie nkombo hibia nana network nye ne wakate ye nti ya hangi apa ne nana suma ebo nana doma hene mane se oh eye wa wode hye Kofi Adoma oso opese obe cover program he na obo hu dawro na edu akire nana se oh we de e asempa obi anka se for asempa kodo asempa de oba wo ye ne bedi ho nkomo se nana doma ebisa nana suma se nana ebisa ne se onfa ne budget emmeto yanim se ne wo beje na yenhu ne yanya ho nsiesie anokwasem ni Kofi Adoma ekire se wo ye bununi ampa nti wakase wontumi in charge nana doma hene nana ya nana doma hene de bema ne bia obesom ne nana se dabi benya ne sa woni team ene beba be ya adwuma sentwerefo asema me kan nyina adanse da ho a mewie na wo pa me de adanse he ebema ho oni team ene ba wo ba be ya adwuma oba ne sen na wakase de me de bema bia nti wo de o ma ye budget nanan ne yenua Kofi Adoma in fact na ye ne de ne se obe charge nana doma hene
mmom na wone no saa tambeni ayonkofa de by true na nasuma hene nti ba benya saa ayonkofa he odi beye 4 days ne Kofi Adoma efre na nasuma hene se opese oje 30,000 aya titisika he 300 million eno ne wo beje na watimi aba abekova program he enti na nasuma ya ne se saa de ya forward mame on WhatsApp na me forward mame nua osagefo sebe ya wonwa de naniwa ebehunu sede wo charge anakwasem ni yenua Kofi ede budget he bae he na akoya 30,000 here waken no for Angel TV near what was biem 15,000 for Kofi TV and after the what was biem ye 10,000 for Magrehep say ono so beba be cover ye ni nana suma bisa say ono kra de onim Magrehep me ye nyina ye nim ya na Adoma hene ba bia wo hobi nti wakasa ono de wonim no na wo followers pa nti wo ba bia kwani da fam obetimi aba na kasa ne ninja mu wo charge wie ye he ne nana suma kra de anhwe boa wo de aba he se de ofo we de ma na ya na opia de ma osagefo no osagefo be frɛ nana suma he ne se na Kofi anka se 30,000 oye da ni 15 ne 10 bia be ka ho ema ni duru 55,000 ne wo be kyerɛkyerɛ mu se o Kofi TV hi gina nko Magrehep gina ne Angel gina na Angel for he ya wada nopa bebeba befa program he na afesu na nwumre ba fa nti wo hwa 30,000 abeje he de enya de a wo bro so anokwasemini na nate ase no wagi Kofi account in fact o man Absa account and say yes bank account bi no chance eno bi ni doma ha nti ebeya ma me commercial bank de na yenua Kofi Adoma man commercial bank account Steven Adoma na chese onu ani din ene da so ne be ya nhyeche se wo be deposit 20,000 na 200 million na wo betwa wi a de aka he be de aso ne so nti Jumadi he koso ye nyina ehwe se nka Kofi ebeba ya wada anopa in fact be frɛ Kofi wie after se ba send the sika he ofra na akoto voicemail nti e ma osagefo efa phone frɛ ni nua suma hene ya frɛ Kofi a ne yenya no e ma ono so frɛ Kofi ma ne koto voicemail sa nti a kyerɛ ni Kofi be frɛ ye na suma hene no o kyerɛ ni se o wantimi ansim eye okuada na jo because enka obe cover program ya wada de a e wo se okuada na jo ni wusim na nka ya wada he anopatututu wa sete woni ma na wa atwa program he nti obesimu nyame boa ya wada himmom na chese atiefo ahutie me ya wada nhyehyɛ ni a yegina so se ye betwa morning show on Angel a ye de 30,000 he ya wada he anya maso ne he akoye bibia ewo ho enye hwe ni ye koye nim abada he ebo no nkron be 9 mu ho ni ye nua Kofi efre ye nana suma hene se oh yes ma ye ba na ye duru duma sua a ye ba ye nana kire ni se oh ho ba mom frɛ me na ekyeye na Kofi meduru ti na ade asa ekwa anadwofo ma na kire se ebia wo meduru na ade asa nti ono adi kan frɛ Kofi no wade number bi enam ne so no wade committee chairman he festival committee chairman ne number ema be se ben frɛ no na be frɛ no he so be yi ya ye nua ba hard working lady a wo Doma himfi abampreda se ye nua ba Linda se Kofi ba onfa ne nko hotel because one ne hwe accommodation nyina so ti me fosu Gideon ne Bonokyempem fo a ye koye nyina ye nua ba Linda ne kope ba bi maye ne ye kode nti kasa ne ninja mu anokwasem Kofi beduru ye ema Linda ekope ba bi de ma Kofi ne nana suma frɛ e wo frɛ no so o me wo Linda nchen a wo de me ko hotel ho na chese de ye hwehwe no ya fumpan ne wo hia ne me ye hwehwe se Kofi beba be cover Kofi aba wie na chese how bia eni ho biem ye ni ade kyen program he eguso a ekoso ne Kofi eye se okwa akotwa na mom program he ekoso wa abampreda se ahimfie dada ahimfimfini nti Kofi di kan sete ne cameras ne niema wa abonten ne be kire beba bia ebe koso no otutu ye ne okọ hyehye ne wo mfini ho Kofi hyehye wo ho wie ye he
no hu se hene bi ne dom eba nti wo ba betwa ewa abonten ye mu ne nkwanhia he ba ya abrani etutu a ematuo he mu atuduro ebo Kofi ani nti nyame anim ni ya ne twentwen so se domafo munnim bonofo ne akoma pa ye wo bebo bono domaman connect for mebo baba so bedi mu ntintima ene nananom a behu ye edi Kofi ekodoma hospital a ewo ho mabekọ hohuru nani so ewie ye mebia amede adanside beto wo one be eye video ahodo se ye nyame ne aye nyame a nka edibone ni nyina amede hu video be ma ho nsentwerefo na ho abo na je se Kofi eye nso enye saa nti Kofi ye se obebu na ketem na wode akọ asema ye kan nyina he ma me nyina so na me mfansi bibi minia ya wotemi nchi oka abrafo he ho abewo doma ahimfie minia pagya wonsa na ye nhwa de ohwe ne nsa a obehu se be de bandage abobo ne nsa in fact ye ko program ewo ho ema wotutuo matuo he pae ene etete ne nsa na se eye ne nsa se de ayeyi ne America edi asiso ne se eduru amamra ne amane mu a se de nkwanhia ewo ka akwan so se de nkwanhia ewo yadwuma mu se de nkwanhia etimi tu nipa bi ahe etimi tu saa nipa he bi menuanom asantefo mebbo hu din de ayemfa nto ho mebbo hu din a anidie kwan so nyese bi akasa twitwie ye nyina nim eya na asante hima ye o come enjoy online a we report ye say one person shot dead wa obetimi bohwe se enye nokora na ya mamra ne amane ya bi na ekoso ne manhia ahemfie betutu a ekoba obi wa hu nti ewa ayade a nkwanhia etimi edi a kire bloggers a ba ye ne sesebe ba je contract pefu bi a bentimi no na ba twetwe amanfo de abewura saade wem nti ya ye tenche ye mmisa se manhema yie na ba atotuo na se tuo he aka obi manawu a yanka se ohempon a wo ho yin wonimhu bi ne saa nipa he wu ya na dabi yenim se asan ewo ho ewom se ahweye wo ho de nanso nsohwe ne asan so ewo ho nti ya ye nua ya wote ye nchi se obi se ye yese ye bedi Kofi Adoma bone a me bi se o ye nua odi na Adoma ahenachi bra no wosua no wodi na chi a fitimfie be ye dunum be 15 years no wodi na chi a yese adwumadie wanhia sa nkwanhia hia bi 2024 mu ni wo hia sa nkwanhia yi ntina me bi sa se ye nua so ye boye tim se ye be ye ne bone bi ana ne ekoso wa asante fo ba hemfie he be sheda ne bedi sa nipa hia wu ana ye ade a wotimi si na wosi a homma ye mpekwan a ye befa so ne ye betimi aka asem he boko na mmom me ye nteneten ye nsa emfa nhye obi so na mmom megina we so na matu ye nua bifo ye nua Magreheb ye nua Kofi ma dikin aka se ye a wo nam mu mefo so Gideon Bonokyempem fo nyina ye te saa ya wo hi bi esan se wonso no sini ne ye na ye so ye nso no sini ne wo moja enam ye mu sa abonofo bi ni namumu nanso ye nua Magreheb eye me se o ya su a chinkunani wa yi ase ye besrew ada be de wa ye bi a twaso benka se wa ye bi a toaso nsam bi wo ho a wo ka tumu nchene dodo ye besre se twaso eya ma ya hu se sebe wo tirimupo bi edifa de wo ye he ho osan se Kofi Adoma asem we isi ye he edi beyam na wotwe miense kobosome ansa na eba abonten so odi ene ba ya prekope ye pagya ne hu se de ye pagya ni a ye nua Magreheb a wo free chira eye wasagefo agiman badu na saase so ya ni benkum hene ene ye chira hene nti senka ye ka kora obeka ne se de etie nanso eya ye se wudi bi ka ho dodo Bonokyempem association ye ka chira wo se ye sere wo wa ye bi a twaso ye ba na ho brasiem ne ye ne wo ka sa ankomo we esan ye nua hi pra wa pra nti ye me ye ni gidigidi na ne meka bie mmato aso ne se ye mam mekasa ye ma diken aka ma minsi so bie mansamato aso ma kirekire makọ na nanom bia ma pese bloggers mo be kasa be ho benje pinin kasa mo ho osan se Kofi ye yawa bete he na nanom bete saa ye yawo hi bi na amanfo be kasa na nanom ba yi bani e de ama no da bi
Yewo Suma traditional area, ne yewo Suma traditional council, ne yewo Doma traditional council. Sabe, nyo bi a open mischief ana bonibia dia. Want to me mekami enu himbom. Ewom se wasaje fo ni nua kan ne ye na Suma hene de. Nanso obia wo baby a wodi ninkwi, obia wo baby a ni territory ne yard ekokosi. Nti mesre mo ba bebetimi de audio bia beto abonten akakasa twitwie e de afa nananom bi hwen. E kire se sebe be wotiri mupo bi na mesre wanhwe ya obeje pa eso sen wo. Wanhwe ya obeje pa de untumi enoda. Nti ye besre waye bi atwa so ye nkase waye bi ato so mamento aso na menko ye nua Kofi ni incident him ti ni abeba ne se bebefa Kofi akonkran ampani ampa be di Kofi koduru nkran ya ye wadwumade hia se nyina behu se ye na Suma hene na wani ho enti oba memenda eye deba kese ye ye nyina nim se de dom ne mpempem bunkam so na dwuna maso mana misa Kofi asem nti wa misa Kofi asem nti kwasi ada Thanksgiving service ase no obisa se na Kofi we he na saje fo ka kyen de okọ nkran okofi ada no pa he nti nana kora ohwa na dwene mu ye ne na akakra na mmom na bete wa program ekoso nti wantimi ammisa mu asem akire ni obisam ne bebka ne asi nyina ede kire nana kwa no ofa phone ofre Kofi yenua Kofi Adoma nwanwani efrefrefre na nana yenua Kofi empeke ko he no ofre akire ne Kofi Adoma eyire ebefaye abusuafo hwanimu a ne wokan he mintumi mfama no enka enkire camera wa ha esam buo ne ntete ne anidi a ye wode manana no munti asem bi wo ho a nyame ne meka bi na niti ya otwam ne meka ne se nsem a ye nua ba anase nana hema a ne hema ne ranka wo he saa hemfo he 51 ne hye nana Suma hene nase ono ne level a wo sesi 51 ne hye nana Suma hene nase wo ne traditional council nanso nsema waka kire ne he na wontwa ye yani anje ho na akire ansa na nana Suma hene e mana hu ni se na woni ho oba grande ba hi bi ne nana ya fi Adoma ne yere otwa ne ho a osane epa nana chewo se se wankasa yi a wonfa nche no eno eda nchen ye nyina nim se kwafie ye festival na ye wonhyehye ya ye didi festival enti committee chairman a na wada festival hia no eye oberima dai kusi jaba na woye Doma eye ankobia hene wone ne da no asem yisi ye na na sajefo emfa ho se Domafo tu ho na mo wo Doma ba mana nso ho otu festival committee chairman esan fa nkonwaso hene ede ka ho ema be bo anan ekonkran kohwese de Kofi ho te anuanom ohene ebeko baabi a obeko ne nsansa na eyasem sebe me bisa na mempofo so Gideon a meda Bonokyempem no sebe menko baabi nsansa nti dia me kire ne se na woburo nya bremu bekoye ekoye Kofi aye kakra kohwese de ne ho te na bekohwese de ne ho te wie ye ni Kofi kire se be the bandage bi abo nani so after se ba kwa aba na Suma hene efa phone efreye ama o kire se be the bandage bi achechiri nani so na hina wanye yedi a je be de ne ko UK ana be de ne ko Dubai na be kokoye surgery ehwe nani he se de be ya obeyeye ne nana si yo ye de mpaibo eta wachi se be sane a yegidi se obeyeye kasai a meto aso yi ewo wa wosan se bede se utumrika kotwam wotamfo ne dan chi a wopae wo kromfo nti na amanfo anya tirimupo bi wo ho se bede be rane eye dwumadie fefa ekoso wo Doma he down na ba keka ne bebeka nti na kasa bebre aba monten so me de kra de enye kasa he ne hiame o kasa wie ye he eba se Wednesday besane Kofi ani nti na nana Suma afri nkran aba okonkran wa afri ho aba beduru a wo techiman a wo ye workshop e de ama Pentecost fo bi eye credit union fo nti wa kwansima ne Kofi Adoma efre wo no ankasa fre nana se nana me pese me ni wudi nkomo no wo de Kofi me kira de nti me fre wa ne Kofi ende ko he asema me kan me nua Kofi Adoma eye dansini obi abetimi atwe apini no abisa na sembe boa
kwansima ni yenua Kofi Adoma san frɛ biem na nti wo se wontimi ne menkasa no de Kofi mi gina me na so a me kyerɛ ade nti se me wie me ko break pɛ me frɛ wo na ne ɛwɔ ho bia me ne waka ɛwɔ hɔ ne 11 boy ne be ma nananom break ne nana kɔ frɛ Kofi ofre Kofi asɛm a obɛka ne se nana mani hi sɛi mani fra no de nkasa Kofi wani emfra no de mani he ya ne ye me ya nanso still mente ya nana osagefo enka osagefo agimanbadu yente ne nka no de nana Adoma hene ne asoma committee he festival he a wo ba ya nkwanhia ba ma wo behia ye he ne chairman yankasa ne nana asoma ma na ba wo hoyi nti nyese me defend me nua sa wo kasa mente nana nka de a mente ase nti ema nana suma hene efre nana Adoma hene e de to nanim ema nana Adoma hene eyi $5,000 e de ma committee chairman festival committee chairman eye nana de kusi jaba waye ankobia e de ma Doma traditional council eyi $5,000 e de ma ne say yo Kofi se sebesane bandage hina anye yedi abede ne beko UK ana Dubai enti bemfa sa sika we finance na onfa ntwa ticket na onfa nko Dubai he anokwasem nana efre Kofi nom frɛ wamfa na wei ne na de kye nana suma hene san frɛ Kofi Adoma se wo check se de ne hote ofrɛ ye he ne yere ene fɛ na mom okama ye hu se eye yewura nana agimanbadu ne yere afrɛ nanso wone de wa abobɔ na adwene e de ama no sei ni woka no mintimi enka bi nka ho ne mintimi nyi bi mfiri mu wo bisa ne se ne sen ho ema ne kyerɛkyerɛ mbebre abusuafo yemfa no ntu yachi nya no nti kura ne ye wa ha nti na ne beba ne se wo se nana suma eba inauguration eye president Mahama 7 December na be so ani in he oba omeka nana da ekusi ne ho na benyina benkamom na benko Kofi Adoma fie na benfa $5,000 he enkonkoma na esanse wo fra benfa ne ko ne nana ye ne se waate in fact asema mekan happened on the 7th of January nti nana ba wie ya wako inauguration wie nana na kyerɛ sɛ wa abrenti ade kyea na bakɔ atiefo ahotie me saa na dwohia no ndu pepepepepepe ne ye nana eye ankobia otwa nani de hwɛ bane a wo firi mu na kyerɛ sɛ bantimi ene nana suma ankɔ ansan amfa $5,000 he ankɔ ankɔma Kofi Adoma ma edikan ma kyerɛ mu sɛ na wa edikan akɔ no ne edinkan ɔkɔ he wode boa ma de kakra de kɔma Kofi enya no nko ne ekeka ho bebre wode kɔma no enti eba ne sei nana anko antimi nko esan sɛ amanede ene de ɔkɔkɔhwɛ no betu ne sɛ ɔnkɔhwɛ Kofi Adoma he one ne aka nkyina gui ɛma Kofi Adoma ebe kyerɛ mu sɛ ba frɛ ya nana Adoma hene na be frɛ na omfa in fact wa wunim Doma ahenie ne Doma asɛm he ubehu sɛ in fact ya nana nkɔbea eye nana Adoma hene nani kosua prekopɛ nti asɛm he wo ya wunti ya nana suma kora de na wɔfrɛ nana Adoma a wontumi emfa ene ne nkasa esa na awreho a na abunkam afa besunti anokwasɛm ni ye ne etwam kakra ne ye betia ne sɛ amanfo de te social media be de be frɛ Kofi ekɔ Doma ne wa kopira be frɛ nananom a nananom bempeke anuanom enye saa ne wote sɛ de wote ne ma kyerɛkyerɛ mu he na yehu ye na asɛm wa beda social media be di ne social media nkɔmmɔ me bisa o be so sise nka nananom emetena social media ne nyiba no ana benye ne sen ne eba ne sɛ nananom edi nkɔmmɔ wɔ fam ne behu sɛ sɛ de asɛm hia si ayɛ he wɔwɔ sɛ yetimi bia ba hia no ne ye kyerɛkyerɛm sɛ de wɔte na ye de fa ne kwan papa so ne yehu ne pomatɔbrɛ esan sɛ mpanyimfo ne mu bubɛ mo de ba bia ade da sɛ wamfa nto a wo firi tɔ nti nkɔmmɔ we nkanya social media so nkɔmmɔ nanso nipa bonfo bi a yankasa ye mogya me susu sɛ wɔka ho ne bɛde akosi ne na so sɛ sabe onka kansem bi a ebegu nananom be ho fi
nti anuanom yenua Kofi Adoma yenim dwumadie papa wa didi asom Ghana man empo eduru baabi na yenua junior DL daddy lumba na nani say he Kofi utwa de beto monten so ma yehuye ema ye mu bi ye donate ye e de boaye nti ye besere wodie wanya de aba social media so Bonokyempem association ye nkasa kwa ye gina ya namu ebisa se twa wodie na fa beto social media se de yenua Magreheb ebe keka ne nsem hia anase Magreheb mmom twa na fa beto social media nani ye bra Kofi se de nani hi waduru na mmoa bi a yeso Bonokyempem association ye betimi he ye de beba abeboa ne ye afiri ho na mmom emma honya ne se sebe eyenhye keten se wo se nka obi etwa nani e de beboa se de yenua Kofi Adoma nwanwani wo kasa mu wo kan kese de wo ne nana ageman badutie na nka baabi kura na kokova program ne wa pira nti nka wo se nana efre wo ne wo se nana ye bia watu na de hye na safo enhemfo mienu ama baaba wo na so nti ye anso wani enya no nko an be plan kwan a bede be fa so ne wa wunua a boye nua ya boye domani woka ho eba doma awodi muntintima ye nua Magreb dia betena ho empo ede doctor tape bi a enye ye na suma ne voice ede abetum fidie so ebo ehye na horoba kakasa bi a emfa ye de ye kan say said ye wo ye ma afoforo yenua Kofi mama Magreheb ba waje contract ntwa wani here no mfa mra mbeto ho ode ba beto ho a mmoa bia because say akoye social media nkomo awie enya de a ye betimi atena fam asiesie ye di ni social media wie na wo de beto ho a ye Bonokyempem association ya fa to ye ho so se mmoa bia ye de beboa ye beboa afeso adofo aba boa ye hu se ene angel for be kasa se be di kan ma o 110,000 and $40,000 se fa boa na nso bi no mo be de wa angel for be mmoa ho ya hu angel for se ho de se sika hema ye bra Kofi a ye ne yenua ye da ho ase eto so biem ye hu se yenua ye business mugu ba ko a be friend Ibrahim Mama wa donate sika e de aboa yenua Kofi ye papa Ibrahim Mama ye da ase Bonokyempem association ni ye so ye betimi ayede afa ho bia he ye be ye esanse ye nananom bono enhemfo ye social media ne be di bensemo na bede se bibi anase ade eda abenko no mu na ye pe obi asoma no manakoyi a sabe enye prako ne besoma no besoma proko aku na wafra benko mu na wakwakoyi esanse ho ne wote nti Bonokyempem association ya beto social media yi de ye nananom ano ya bekasa se ho de ba ebetudwa mmoa bia osese ye boa he ye de beboa ho megina wei so na makasa e de akire bono bloggers hi nyina ye besere ho ya ohi a yenua hi famu hi ye gitum na ye yawo enti emfa ho se Magreheb tenchen na otu futuro gum ema ede ye yawo bi ba ma ye beka kasa ya na bia kokai ebra Kofi de ye besere ho wontwentwen mu kakra na yenim se ye nyina ye ya de asumdue beba na ya bompa ye so se yenua Kofi ahoden mapa a esipi esita ebeba wa from na ye nyina ya kan bom na ya som na Magreheb ma bodin bebre ya me se niema a wo hye nyina wo ye bononi nanso wonna bono he a ewowu mu he adi ma me ma classical example ye nyina nim mekọ bono a esi wotechiman eno so ye butu te se de Kofi festival he ye he yenua Magreheb wa mekova nanso wotimi kire se atituro bi wo ma mekọ bono fo serve be letter ba ma na che se tambia kwa akoye se de wo be ya ebe rane bono image down ene wo be ye panyimfo be de se wutwa wo tekirema na wo hwe a wonwe nambia o ye besere eye mame me fosu Gideon wo bono ni a wotie me eye mawo se bono animonyam be koso sen se sebe ubotom ebe ye ma na se ubotom ye ma na woni bu a wokọ baabi kura na wokọtọ ade emfa ho se wo sika kasa abebe kan kire wo he wanhwe a wani nje nti de ye de ye kasa e ba wie ye he ne ebe sere ne se ba sori na be kasa bebre he adwobre wo mefa kwanya we so na bloggers bi wo ho a media fo a ho be ma acknowledge ho
nyankopon hyira ho se brano ho bobono ho dawro na mpanyimfo bede aboa bi wode nkanka binom be frɛ ne mfote ode wo si ni dan nyina na wo di neti ahi bi nya saa na se wojai kodidi a ebedwira agu nti ho ye nyina ho ye ho adwuma ho ye ho blogging nyina ne be ma bono atumpon ne ho ye he me start e de afiri ba be ni ha so ansa na aba ho wo ha yi so yenua mama ba nyankopon enhyira wo bebre enya won ko a India Man TV nyame enhyira wo bebre blessed daughter nyame enhyira wo bebre yenua two girls nyankopon enhyira ho ohini David nansen ya hu dwumadi a wudi ede boa bonoman in fact enye se bia wo hye yachi ne wo tan wo bi wo ka nokore na yani aso nyankopon enhyira wo bebre ba be keka ho semantimi amawudin a wodasani TV amore mo amokeka ho nyina nyankopon enhyira ho ho amon baye etimi be cover program we eye Wanfiman TV o ha nyankopon enhyira ho eye Karim Citizen o ha nyankopon enhyira wo bebre ni dwumadi a wudi Adepa TV fo ho ya ha nyankopon enhyira ho bebre Ahenkan TV ho ya ha bi nyankopon enhyira ho Top TV ho ya ha bi nyankopon enhyira ho bebre Old Burger TV in fact yete ho so a na ya sorry nyankopon enhyira ho bebre ya mana komu kasa ye kan yi se unim se baabi akwatia wa wada woma fa cheye beda papa so a opa nwoma so sabe ni ye nanumude na ni ye muntia enti se ye kasa dodo mfonsuo bibamu na atia wa homfa nchaye Bonokyempem association ye gina ho ede masumdwe enne yantena doma anye sa adwumadie wei yantena brekum anye sa adwumadie wei yantena nsuatere anye sa adwumadie wei yantena kyra yantena techiman ye twam kentampo yantena jema bon kronkwan ne mi bobodin ye ba abase ne ye beye sa adwuma wei a eye the eastern part of Bono me kyre Bono nkammo a ye wo ye be so wo hwe babi a yete a yete nananom ba himfie pe kyre se Bonokyempem ma ya adehye prekopa ye ka ne ye nim na nkammo musronko ne nananom ba hwehwe ensam no ene yakwakutie di apa no de ye ka ne se ye nuanom a woyɛ bono nsɛm moma ye nyina ye nsɔde ne ye hwɛ kwan a ye de Kofi Adoma wani ani no ɛbɛfa so de wɔsa nananom ye no moma ye nsere nananom na wɔnyɛ sɛ de be ya asomdwe be ye de apomuden ne ahotɔ ɛbɛba ɛna nye Kofi Adoma wani nso so nko a emrante na no mokɔfa tent na ɔmo so konya nkwanhyi a ba akɔ bɛpem ne entinase kora ho odene de ma no ono de woni kamafo ono wonte se Kofi Adoma ze ye de go farm me ayaye den photo ababeto ha se bi obi ekeka ne nsa ase de aboa no woni boafo bia ena won so woni nrudwom ase bi so woni boafo a na no bedru dwom anam so ama Ibrahim Mahama anase Dr. Kwakutiam abeso na sene enti wono so de na se bi so se benya ado na so ma hene ene na nado ma hene ene Bonokyempem youth ene nananom mo bo no so eye ede amano abrante no no so brepa eno ntimo me yenhwe na yenko won nyina ho mmoa se de be ya omo so benya hode na Nyankopon nya adom a emfie num edi animu no so se kwa afia fa hye no so ebre so na nanajeman bedu edi ni mfie aduonum edi ni mfie aduasa obenya dom enya mrante a omo betu omo ho asi ho na afi so omo abɔ ho dewuro omo be hunu se so omo ba fashion mpo na bibi tu won na najeman bedu won na ne na chinye den emfa mma won enu nti na ye ka ho asem no esan se de edi bi mu no nti na ma hoho ahede eni kan ye enti ye hwani ntu ho anamo chine nti no mom ye hwe wo ma omo pra ne no na ye nyemfa ma omo na defense na ye bo ne de me kasa beboa na me boa enne ye Kofi Adoma eni wonua be me chine nso so ye obi foforo enu nti se mpanyin se keka funu no ne keka madam pan wo be fo nsa no so no hwe wo de san se fo ene wo da sani nsa nso pepepe wo hwe ne ya wo be du hu awu na wo du hu dem ebi a kine me be to wo no na wo de wo anya kamafo ho na be hu se de esi eja no se de esi hyewa ne ya wo no esi etie
medin e de maamefo zo tweda mponyankopon ya adoma ye be hia makram